ene abusia ho abusua ho na ade a ebetete yabusua mu yebra atredi for start ba wo man mu ena ema abusua ntem teteye first no ye nyina ye wo fie kama me soani me wo fani me nanani kotachini ye nyina ye wo fie ni wa ama we nu aduane a ye nyina ya tonsa didi na kanipa bom na wo do wo wiase enti na ewiase ni je ne wiase nye said ye ne wiase ayi atredi for started so mo ba Ghana ha ya ye started say ye hyenkom asema se ebaifo osoa abraman se ebaifo wo fa kwakunya me che ebaifo ena busua ne mu hwete ya obi adwane ena akoye tepu kakran me ne mema na ameboa yen oman ene abaiwe bi kura fa yefunu na wo krokasi mu wawo senko beto nsafre ne nana efre kurasi aba abedwa ne ba na toto akola ne ti kama amana ye kama dabi ne sofo san nana ebaifo eti ya pamo mere wafo nyina efri ye ho na aka ye nko a ene ye tete so oman bibi wo ho ye nananom nim dia o me tete yen na wo ho enti abusua de abusua wo ho na atredifo na amabusua dwane nanso nka wo ne first ka wo ba uko edwom wo beba na wo neighbor wo dware wo ba no ama na duane adi no ama na da wo ba ya no akobo pun no akofa no ana ne woni ni tifie kura obema na duane no de na akoto wo ba ene wo ba ra komo obi ba duane wo ko to twira ma no emo no aduane kwa ya duane ade enwo na anu akora de a ene waku obi ba so ama fufuo ni abekwai ana so ama no enu hu ana wa ma ne bayie ensemu ebeka ena amasa ne mani nyina free ye system ti a o man ama nipa ye ni do ema ye ho odo ayira because obi akoye o yesuro o ya kwabra kase nyame obekume bo ama nyame obekume eno ne yede tontu ka abusua enkanye de woni ni free wo maame eye monko a sanke ye wa hai na me de wa bata me hu ya wo ye me guiding angel enka mebusua no because e come here e say kan ntina akato eti kamedie no enso atorade fonti abusua gina eni wiase bia mo bra abusua sa eni ho ewom sempeni forecast woni wa abusua sa enokore etoda bia nanka maame ni wa wo pe maame bia wo fi wo betumi ababo so akase menua yi mei metumi afom ebi ma ye bi ba ebi so nye enu ti na mpenifo di bu sa ben se because obatan bi enu an be gina ho a okura de papa obe san ne ba na ho de ama oda ofa ma ti ne yetu ni wa no abusua sabat abusua de e wo ho abusua wo ho but yen na ye hu abusua ne ketwa yen ye generation we na ye hu abusua no foforo but abusua no e wo ho abusua ne nye ne o maame awo nko ne o maame awo mu free efunu krom na kire abusua akonta obetima kwa bonten obi be ye wuye emo aba be ye obusua ni anase wakwakoye oya no abusua ni enam yeyu a nipa no eye wuye bia ne fie kura no awo free no wanya sa amoa no we ayemadie nyina yes so hu said you ade obi be ye ono timbe ye obusua yes otimi be ye obusua ni ba won free ukrom won free won ton mo won free obeda ye obusua ni monto ne nhia ba bia but oba be na abusua ni akonta ye wa atitiru bebrebe ayi papa yi is it 2022 or is it 2000 best farmer and nano crime no shia no ayi George yes Uncle George ababa ye abusua bi because of papa ya say abusua na to the extent say eye bafie hono mo a wo mo frɛ no e mo transe e be me di ka obituary yi no obituary be frantoma kobene e betena se say abusua pani e ma omo eye no all because of ebia adoye bi ne nipa no do bi a oye e de kire ne nti waba be ye abusua akonta kane no na onu obi kura firi kro ba ko a no ye obusua ni oseminua no ne on any free papa crow any free because on any free the same crew obu okra of the next town
and so ben nti onim ko se osimenia no kote de diako ofri kote e na me sumi free de diako nti menua no so fra Greek me osimi Greek nenzema osimi free a Greek e na ono so free enzema nti menua no so hu nti akota ye generation we no ene ye hu abusua ne ketwa ti ye generation ya to abusua atwena that's it ye generation we ne ye no me yere ene me ma me yere ene me ma wokọ na nimu kra no eye ne maame so hu ne papa the extended family ne ya to atwena yes ye hu extended family ne se me maame me yere ne me ma ene bia wokọ na nimu no ne papa but na ne wo fa bi openase ne wo fa bi a openase asa and wo fa ase no no dabi wo saade no kra a family na ba be ye me ne me yere ene me ma but it is there akonta enu nti na be ma asembe sifie na be bia wo ya ne te bia ye bona mane a obetietiam ne wo die kra na o de beba so hu asem eto obi a ebusa se na munim na busuafo sabusu ni ho nkasa unim na yire ne ma dabi ye musa bi da o dabi asem ntu obi ma won tese se na na yire ne ma ye hwan o se na busuafo ofra busua be mo which means the family is first family na ye the number 1 ade ansa na o yire ne o ma na be wura yes akonta ansa na o yire ya bebu sese no waware o ma so hu because akonta hwe abraba ye boy family no any your first point of call. That's right. O maame no papa wo no omo wo de edo beto abu. Ai na o so pe ware akofa obusuafo. Yes. Asem to akofa obusuafo. Ohini ni papa afiri mu. Ba se bia nkoye babunu ete se bia kuku anom ene akosua somu anom ene nkede ne kwa akoma wade a kwan bia wose ye kwahwe ne papa abusuafo. Ne papa afiri mu o. Ba kwan bia wose ye koni nti ekwahwe ne papa abusuafo the last generation aka say be market to akra na ofie ho a ye de ne beba se begina papa no anamu ne beji ensa no because ono na de ne ba e ma awade ntia family no ho family no papa family no ho ba tani ho ene yi de family no ho so ni ho aduaba bia wo be hia na kwan mu bia na firi ba bi na beto ho enti without you no se wo konton kro na wo gina ho no se woni ho abusua wo ho baje dem kan wate mase me say without me kwabra kase me pa me mfiri abusua no me nsesa me din nyina se me mfiri kase abusua abusua no wo ho ne ba bi ya bedu no eye foreign culture na say yen ye hwe movie bon se buroni won ne yere ne mba no ma bo mo sesen no mo te ba bi Ghana ni hu ana ye ne fe nti osi dan a edan na ko so obebie mu no na waye 2 bedrooms na wade hoho de ba akwa ha wate ne hunu no wote na busua no nti bo se ne ma me besra no a yes okopɛ guest house man da because dan na wo ho no ba ko no ba ne ma nyina na gum na ba ko aka no so nkola ne tim wo famines bia ate no kane no so ne ye wa busua fie wo ho meaning say busua wo ho nti ye nya busua fie no nti se abusua no ni ho a wo no mu ha abusua bia so wo spirit wo sa spirit no so di wachi could be positive or negative but nedie ye hu no sa kwabra kasi ameti hei sa me wale me pa me bo mabusua ma ne pa me bo mama ne enne ba bia bedu no me pa me bo mama ya ma ne pa me nka nche no bo hu na ma ware de me yere ne me ma aba metuma akofa obi maame ama na betena kunwa ma gege atwa dancing cry asu obekwa ya se etimi ha obi ma ne besu nti sa me kofa obi ama na abaye mpapa ane me maame na ma gya wale na me ntimi ane ya respect family bi mu ya respect adwuma awo ye ene abusua no de oska o yes je wan nti si ameti hai si ameti se me wo sika metimi afa phone a place call akwa ha for me ha me sisi a metimi command abusuafo nyina ye family say me wo bi ko bi ntimi ntra Ghana ha mo bi wa abrochire no na be semra a se date ya be ya yi le down kama she tuntuma kwafe chichira fi David ya gumi na abra mo soma ho up and down cultural center ko head na tabi so wahu no awo kasa gu abot why boss what you say enti sade ye hunu no abusua te sakwaye na nanom nkasa kwa wo ugina tira efe sa abusua no but wo de wura mu hwade bia bia si te se mi didi a na se nyame anka wakoma me fere wa woni
o de yɛmfa ne fia o hemi din kwabena mentrase kwabena sa onni ɛyɛ nea asisie nti na ɛyɛ suban ani suatra debio ɛyɛ nneɛma bi a asisie sɛ bi a yɛabo amaame ne to nsa didi wieyɛ anaasɛ ɔma amaduane diiɛ mekɔ fie ma rane saa ma fe odifo bi su bɛka kyerɛ sɛ suban obi suban yɛ bayie obi suban yɛ aniberɛ ne nyinaa ka ho yɛ suban tiɛ no na ama yes ntimi ni okay wabi anofa ketenkete nkume minni minni me kofie sesia na me bra eto hodidi a me bra be frɛ me dada bra yɛnidi me se minni bi so na kɔm de me because minni ba bi aduane ni firi ɛna minni me se bi ɔde yɛ na kwankyerɛ na so ɔde yɛ ni yɛnyɛ hu ni dabi obi asuro no yɔnko sɛ bɛma bia wo wiase bia asuro ne yere ni se bi on pɛ so bɛka no kre bɛma bia asuro ne yere yɛ ti ha sɛ yɛ maame ne adazo na wo yɛ me nsa misuro boama so suro me so misuro ah baba ko yes SOMPA FM because me trust o ka na o dem me trust o so won trust me fie na me se no so won trust me so me trust boama store bia wo do say ma hwe na me kofom kakra boama bia wo de me sacrifice ti me so me fa chire na me so me mia me tamu ti anuanom na o nyina betan se o mo sere enso obi ani ba bi o firi ba aye ba wo de ya hwe we te ha we te kona mu ho akunya kokko no chair green no wote ho tent the next tent no boama ne yere nso ne te ho me so me sorry ya na akɔtra tent black na se iwe ya tele ne ye bekasa o ka fes no so de nke kwa ke trans ne nyina ya ba ya duanim utwa na matwa utwa na matwa utwa na matwa no atenam no mate ah iwe a bia kokko mu nkomo bi ne ya di tele na abrabo mu kosan ne ma kosan ene ka abrabo mu aseme kire obi hwe bo na ye yiwadi wodi opa afre wabusua pani bi kan yɛ sɛ papa sɛni nka di ntira obi asifie kura yɛ japade ka si wokuma sɛ na busua ni bi anim because the moment abusua ni bi bɛba fie hɔpɛ hey mo no bi yɛ o man na mo frɛ na wɔn fa no bɛ so kɔhwɛ abaya bi a wawa nan yɛ bɛya wo fem yɛ bɛya wo lalu bɛba fam tu bɛba akyire hɔ abɛtena from back seat said you two are say was so them to send you all parliament first time yo musa haruna idrisi all right mami kwa ho ma no so na ye tie mo so